healing school na me na obeka ho asem. Ayaresa somsonku bi a ye ba be ya ma yarefo. Ene womo a omo peba. Omo a omo nenam hospital bebree but omo hunu hwe. Wonim say obi time de ne yare ekọ ekohunu doctor. Doctor ni momiti ka kire nsa de we say die. Fakom paibo. Because somebody a check no man in we wiase nyina still na nipa kro no. There's no sign of improvement. Inti abasa doctors ne fight me kire nkofo ma omoba. Titru kumase. Onfa no che doctors ni bi kire nkofo ma omoba eye aputuoja. Adenti na doctor muya. Wasua de akọ achi na wo. No no kura hunu ne se wo ade we se die wo hia se wo ni wo difo bia we nam ene hia no no so ade ne power awurade de adom no de aboa wo oyaresafo no ni Kristo ani bom me so a me pifri gate wo no ma na obo mi din wow so for Francis o yam hye wo ho me yam hye me papa na just our first time a wo de ate just say me free set me die asofo mpanimfo achi a onyame fa o mo so deni me ma be ye nyame adwuma so fo bia mo mi din enhia wo mo wudi shada mo mi din da na ka kire me say menye very careful me ma mani na hopa nti na dia kwanche gugu akwam na dia kwanche ko gu kwam sa da no bai na wo ho kura wo so daddy na nye yize na no odin ma me na enyina ho ankaza kura na wutimi nyina ho but we ya kwanche wie de nesi akwanche ma anya anwie sa ana me hoto me ana hoto bonsam kase ma Jesus nti akwanche dia ka me sheda dia bane wow si bibie ni ho na wachi kase ni wusisi na untimi nyina so ni nyina ko bibie ni ho ni muna na ye me ya wo sha no we ni ho adihira kora bibie kan bibi kire sofo na wo fie se ya bo ne clinical mi anum sofo ni gina Yesu Kristo dim ka kire mo se se woni odifo a anyame nsa da ne so a tie ni pa o so tie ni enkodum tie ebe ha dwen pa me ti we me wo mpanimfo a me di wo mo achi nanso me ye madwen se me ne masole ma me do mbegu kam na do ma ba ha na me do ma ba eti sa wo de yare bia ne na ne nam hospitals bebre wo hokra na wudu hɔ a kyesa wa ya abo abusua wo hokra omuni mo pa ni nyina gina yare ba ko na so na wanu munura wo wiase nyina na still na wo honto ade na wo ni yentua na mo na eye 24th mini wo mienu yenhia ewo Accra modern eba na masoa no emema 4 hwema nyame ye kese yeshira nyame ni din ono na waye yeshira ka nyame mo ya kwanche ni wie eye dai 2 weeks no sorry nakasa ka kwajo so nakasa ye bekọ egrai ekogware ene minim de wo ye wo ho so nyame ye dan bio nyame shira wo a wo yare wo a wo peba me pa cho enya sorry ne ebeye ani ti boa wo ho ka wo 500 Ghana cedis a wo ba ya wo de beji wo prayer materials nneoma a wo behia nyinara said ye be ya wo nsan nantin kokrom nti wo du ho a wo boa wo ho wo pa wo nneoma a wo behia nyina na afei wakọ akọje wo card na wakọ akọtena line ni me de mensa beka mo maako na ma kyerɛ mo sunsun mahuntasɛm bi na ma kyerɛ kwan kura wo bɛfa so asa yare diabetes na be free wo so ya nyamna ya ma dese no ho na me hu se kakra me hu fa me kakra me ko to malaria dose la me hu fa me yare nsme di kind ko afa yes diabetes alpha clinic ko mi Madina yes Madina haya obi basema okay obi me bro no so meeting na me bra kura wa ha oni yes diabetes me hu diabetes ko fo na me fo nso me so me try bibidro nso ahwe ntimi ko bibidro
Pokwasi especially about clinic work. Specialist about Clinic work. Yes, almost any Omuni Before that, bibia bibia wo. Still enough for diabetes, no. diabetes to for me kobia I say e shoot up for soro. E koya ko 30 something. Hey, You see later no 30 say 30 something, I borrow 30 something kura. It's later my kiti first them the had last year. my phone. No, I'm in the best of class. Now our phone. Una means I crash. so me audio be any. It's One credit card when there is. I know maybe can you. Every kind of Brand will be some bra. I because our phone, not because your culture, no phone. I said, No, no, I'm the man that catch them say, "Wo OGYABA papa bo TV so." Na ga station into. Mrs station ben. O say o ABY. And I make hey, let's have it in the body. Because I'm meeting in the body. When you're not the OGYABA team, me kura station me da. And so I'm say okay, my trash one last year no I did not hear me 2 years. Last 2 years. And one row. Hospital. Me to ande week ni se kan nyina ko to ndro. Nti ma me offer permission me say me hu se abawe bi aba ha. Wa yes tikiti na papa de chalote e na sa na yare. Me say papa ya ma abawe ya wa we share na bote yan ko show video ni message ya. Eze wananama ezeke ahwode manyane nombe eye erada oye ezafo no free enkwasum meze wananama ezeke ahwode manyane nombe eye erada oye ezafo no free enkwasum Muntia wasam. Muntia wasam. Mezi wananama ezeke. Awadi manyani no be. Aya erada. Oye ezifo. No fimi enkwasam. Mezi wananama ezeke. Awadi manyani no be. Aya erada. Oye ezifo. No fimi enkwasam. push me who go me say na betumi aye ma me. Because no question me asem no akanede wase mensu nyame be de betumi aye ma me. Betumi aye wo nyame betumi aye. Nti ahomache na me sim bedo me do case me nyame. Watch me kola me nsa. Mama ahoden. Fashion ko me me ho to me. Na me fashion kola. Hey, about by no mus tonsia chuku. Sia chuku. Na me to sia chuku ni ba. So that was the second day mo kola nchi ba ya mo to wa. Na me to sia chuku ba. So me kwa misikasa. Nti esa ya refo ni July ni mo sia chuku na sumi di mu ba ye. Na wa pade na nsa to me so. Manu wedru. Yes, diabetes am chom 30 no. Obedi sia chuku. Sia chuku ba kupe. Odi for me ubedi line ni mu no de nsa to me. Me say wan sha nkon. Debi. Wan nkon counseling. Debi. Nye she. Ube bom paye. 5 minutes through ye no. Ana ko di line ni. Ano de nsa ka me pe. Me si me na me da. Pom ha bi. Na si to me no. Na wo tre. Man na si to me no. Why na si to me no? Wanu munro wa just come. Wa hospitals. But that day, just a touch. And Sanika no. Also, yeah, Sister Nasa no can or did you have Friday no. The Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, I call after you. Missing person in coach. Check. We do it Friday, Saturday, Sunday. No, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. After 5 days, and also check. The call you know almost me boy. Now you have hospital check in that 6. Collapse. Bakula for mommy show. Mommy show. You hear social. I just 30 no. And all be sad to say. I just 30. One more drew. One more One more panier.
Abidi don't know, Abrafu don't know, Wasajima don't know, but Odi for Ninsatao, so no, to China. It will be the hospital. Oh, yeah, one wants me a first test no, or so on Jim, Your mother, men sound conquered no more custom bedding, Betchiaka. Eh, Miss Uncle Yebium. Who saw what Okoya test no about 6 no. Almost a record no word before no, and Yamiana, my son, ye was saying, the tribus is semi, the tribus is semi. And I almost see Miss Uncle Yebium. Yeah, they wanted to be sure. And almost some of you to me, you know, and I won't say no cray. And so passing will be our inside door. And I'm going to say, what breaking World Guinness Book of Records? That's right. Now to me, and your way. Whom we can know whom your bonus will be twisted from Kobicha and Hokuru. My friend, a pen or say, I start rooting to me, may root in ye. Hey, doctors from one fire and for you, Namra. One for Major Christo. And any part. Minimum, I don't need to me a tea who for no. The state see ya. Just one touch. And yes, diabetes and one the cool mammy adramansa. Diabetes no and one a year near my baby, a cool papa, Emra me coon swana, Debbie. Sometimes a new baby sees when nipa bra bomua. It was say ye young baby. Now one young baby no and a conference on so bonny de brew. Me do wo yare ne ba ha. Me ba ye nkrofo bebre hu sana ma fun ti se kebab steak. E no jaba nyame amama ye kese a me ho aye fe. Ne ho aye fe. Enunti 24th January. Eye healing school. Eye healing school. One the doctor of divinity nemra meshia. Sadano. Maka chose me the dry fasting and a baba be yes healing school. It me the dry fasting be ye healing school no. Ama yare bi a doctor ya entimi amfiri woso no. Afiri woso akọ. Me the dry fasting baba be ye healing school no. Ama daye na wo so se obi abo pani a wo sori ye eyampa so se wo yare no. Sa sunsumu yare na ya transfer no afiri woso akọ. Eye healing school. 24th January, me no me enu ye hia awa Accra Madina Bokobi. Ai Safia da no pa no. Hey. Ewrade Nyankopon be ma ne home so. Na minimu se wo hyabre ntofom. Sa bre no na stroke yare na de baye. Stroke ya na me de baye. Nti me kwa na me ka she elder. Ye ko hu elder. Elder ben no. Odifo. Papa ya sesa title no. Oko share odifo. Nti me ko share no. Na me se elder. O de yenko. Odi omo de manu ayase. De wi manu achia. Nti manu achia. And I say, "Oh, didn't ya ose no. Ye de fufupo ato ho se omo besan ya obiom." Ai. Stroke ni de ato so ama wano meba stroke ni de ato so na ama wano na chim no ya sa hihye foforo enu ye de odifo no uhye na o ka kire wo. Hey, no ka kire me say o ma me ade tintin na ye bompa ye gusu no ade ye ma wa ade tintin bi o ma wa kwankire sa no kan nti ye wie Sunday no na me ko fie Wednesday na ade na adana ko biso. Hey! Nyabotre. Stroke na what the ba convention as say ebe show difo. Anu man insen me nu kire wa kwankyere say kokoye. Ye real convention Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. And na stroke ne kwachi obi. Nyame besa na se wo de na adane. Kasa de na adane. Wo de no me so be piem odifo anim a ebedane. I'm telling you. Say enipa da sani oba wo no nso di nchine di aduane ena eya wo dia mama to anamon yen show difo no ma me na dance no ye no kre obe show difo e wo convention 2024 convention e concert tabura no
no di for man nema mienu se fa koya kwanche after kwanche Sunday Monday Tuesday Wednesday na ade na bo adane kasa adane Bon adane. Wotimi yare sama. Wanu madrama ukasupe na drobom. Se si amene wo kase ya wo hwe mi kura wafa waduro mebo a. Wanu maduro na wuwu. Wonum wie nso a entu yare no. That means yare nda ho wo ho. Na emom aduro ne bedwedwowa no epese o kire wo se kire no pa so yesa wo sa anom. Oyare safo ni Kristo. Oyare safo ni Kristo. Healing school we say me se me the dry fasting na ebeye. Na me belay ha se mama nkofo akwankire ekwa ebefa so a sa yare white abetena wo so many years no etu ayira na waye free. Ayada na obi timi ko hospital yesi wo HIV obekwa akọ check ni kunu de yesi ni kunu ni bi mini bema bi so ono so enya HIV woso woda so daye na obi de pania wo nachi wonya HIV ni wiye no wonne ne yira wutu oba no so ko check ya oni bi ne ba nso ni bi ne pa chaw asem we say die asefem ekire na bema ni hunu se eye sunsum asem eko bi ni nyansa wo musa awurade healing school 24th January ye nyina ye hia ewa Accra Madina Abokobi. I had no hope. I've been sick for a year and a half. That was how bad the situation was. Spent money on medications here and there. Hospital Benjamin Koye. To no avail. Now baby pay her So like Friday talk to a friend. And he was like, he knows a place. So if only I will come. okay And to he- brief it. Then you came. What Then happened? I came. Uh-huh. So that very morning on my way here, I had several calls back from home. When and she was coming here, she was having a lot of calls. I was scared because I was wondering, why is everybody calling me? So before I entered the church premises, then I started calling back. So the first person I called was my mom. And she was like, Frimpoma, Otiase. I'm like, yes. Frimpoma, Otiase. I'm like, yes. She said it the third time. And I said, why? She started crying. She said they had a call 3 days ago that I was dead. So they are even calling to find out where my body is deposited. Inti meka chance so me was sorry to under me pon na my friend. So that day when I came to church, I was very sad. Then during ministration, Papa called me and then my case was mentioned. This is how I became. This is me. When I came here, I could barely walk. For like 3 months, no food, no water. Because they were saying that me am now pro. It's me na mona me wo. That day when Papa located me, I had only 48 minutes To die. and day. it would have happened right here in the church. Yeah, because of sorry no be trashy and then no. But that was not the case. But me danya me ase. Say one shame me body be. One shame na mo tu bi. Ne mo hu me mo po. Efa ya papa so energy me kwa. And then mo asa na me say accident na ya. And Kewrade celebrate the oil in the house. Because I feel this is a second chance for me to live my best of life. To glorify his name. Onipa bi a wo yare kwankro yare bi to shebre so yare bi wo ha doctor declare o yare bi wo ho a wone nam abosonso ne nam ba bia me si Jesus Christ ono no yare safo ma yenhia 24th January ewa Accra Madina Abokobi eye healing school me se boa wo ho pewo 500 cedis a wo de baba beje wo nuoma nyinara enuoma ye de beye wa wo ho adwuma se de be ya wo nkọ abonten na wo nkonkọpe nuoma ni bi wunya bedru ho pe na wakopa wo nuoma ni nyina na aboa no na baba betena line mu ekọ na me baba be kire tumi a urade de ama me hey mo amaso mo ne so abre na mko mu buo mo famre Kristo nchen na obeso mo amma ho me osi ayaresa eye Kristofo yaduane anuti ye hia 24th January eye healing school with the doctor of divinity am say bia na wo de no wo yare na kwese o peba
Only bema ni hia pene nsuo na ba abonten mebo a wakọ hohoro wa wudiem te se de hohoro nkukuom bosumu ye na wo time asan ka be lock unlock sa bosumu ye kura de moja tu snes da won kwa wo fibroid wo kwa na ko yipe wo besa ko biem doctor sa asa fifiri mebo a se fibroid na ye kokwa asa da ne ye be hwehwe ba ha na doctor share me date so be ovarian cyst operation bi na mama nso me di osu ni oyaw de ba ha be so frɛ Awurade nso me free boss me ba nso nyame aya ama me mama konchira me ye me call ye na 3 days pepepe me call ye doctor ne say ni go bi doctor ne say ovarian cyst ni ho bi pa chan nso anya operation pa che da bi ama me fa mu ni mo boss wo fo ni mo boss oh me ye nurse ni wo boss ni ye nurse ni wo boss pa chan me cry say mo because nurse e so it say operation e betimi aboa me operation so de na me bomb pa say bi nsi wo makwan enso enyam utunyame tuminti me ba ha mani mangu ase nyame ye no 3 days pepepepepe ovarian cyst na yira and me call am check ma me o say oh e bibia ni wom say doctor we sure say na me say ye Awurade ojama nyankopon wo tumi ampa so ye we ama me ye be hwehwe tu koko no yade be ne tew so be ma mua na utimi ko tra toilet so na moja tu sa na no so fi hin Awurade tumi be ya adwuma 24th January me the dry fasting eba be face yare bi eto life ne wo Yesu Kristo din mu edin ya bo nkotodwe nyina koto na takyerema pam ka se Kristo ono ne Awurade no sa dan ye be bo sa din de ato hyebre so a yade biara eto hyebre so a ama woni ngi wo wiase it has to go 24th January eye healing school anopa 8 wodru ho anopa 8 wodru ho na fe ye de nneoma egu akwan mu mankofo na minimu se obeye nhira eye healing school be bia divinity ba be hia humanity na nneoma bia keka bom na yare na tew hyebre so na jai efre na basesie eye honhom bone we maame mo se mo de kokolebu ya kokolebu 2017 18 still na eye sunsun ade enti na me say me frɛ honhom no etwerɛ yare no sisi a wo de hwade ɛhɔ na obehu sɛ asɛm a meka na esunsum ade hwɛ ti me frɛ yare no wo nso wahia me wo say na ba wo ye so nsa me ka cho say esunsum ade nyabotre adia eye sunsuma de ye mfa titi kolebufo na mo ha adwene 2007 akora ko sa de school bus ma me chipa anu abesi esesi ano mas na ehye ni ayi no ahuru aba na nu mu nti wo de munya no hwade so eye bonsam yade eye sunsum yade enye kolebufo asem jesu so me kyerɛw sɛ ha ye yesu sum adwuma nkoma it is say ya na ye no it is say oda fama no de ti pese bɔ fam so ni mfa ne to fam yes sa yare we bi na omode to a Yesu na wo se ade we ade ban de akom kyene ne mpaibo etwere yare enye yare pa wa ku from 2007 na bepim sisi wa na kyere mo ha o hwe wo TV so mo firi hin na ebe Azim okay Bema Obama kura nya adwuma bi me pacho 24th January bra yamfa ne omangu akwam yɛhwɛ de Kristo be ya ma
ɛyɛ healing school mepa cho ya to nsa fra yare fo nko a nti boa wo ho se bia na wo yadeɛ bi hyɛ wo ho wo ka kyerɛ nipa sa wo yare o munyi ni nso kodura anadwo a wo da kora wontumi nna yinim obi a 6 months ni wontumi nna ye one na ne nam ho sa afi okoda anadwo so wontumi nna wakɔ hospital wa check it wa ye bi obeye bia ɛna ne mma ono so na taka wanya no anka be ya anka bra be hia me 24 January e wa Accra Madina Abokobi anopa no ɛyɛ healing school wo ba bi kasa yɛ rough wo ba no wanyini pan so ne kasa ɛma yie me pa cha obra 24 January yɛmfa ne omamu akwam obi so sɛ makɔ wo sickle cell nti akora we die sɛ oba abegya me ho ɔyare safo ni Kristo ɔbaa na ɔyare na ɔnyem ɛna aniswadi hunu mu ma na hunu sɛ na nurse ɛyɛ nokore na o ma na kwankyerɛ sɛ ɔyɛ akwankyerɛ ni wi a ɔnkɔ hospital no nkɔ ɛnsa nkɔ check up biem me nua bɛyi sɛ ɔkɔ yɛ ɔsa kɔ yɛ check up no ɔmo sɛ ɔyɛ negative ponsem kɛse ama Jesus hwɛ wa ma won sama ɔse papa adeɛ a ɛma gɛ ne ho dwiri no ɛwɔ akwankyerɛ ade ma anim ne sɛ ɔse ɔsa wo yɛ no ne ba no so yɛ negative ponsem kɛse ama Jesus ha eti dia nneoma awurade yɛ yi dia ɔbɛbɔ ne nsɛm yie no wɔnyɛ dia wɔte wo nkyɛn ne nhyira wobɔ wo nsɛm yɛ agye dia wɔte wo nkyɛn ne nhyira hey enti papa me nua bɛyi sɛ ɔde aseda ma twɛdi ampɔ Nyankopɔn mama na enhyira so ɛnkɔmɔ wɔna wo by officer meka sɛ mahunu sɛ yɛabɔ ɔpaneɛ na wusu no Bachai. enti wo kɔ yɛ na den na si yɛ Me pacho time I work on me na me call hospital no. Almost an ko ye me test. And on back actually midwife and say a negative. Wow. Papa pacho my name say no o kan sem bebre won ho na o ma me no so akwanche na my name say no ampa wo ba time a mo de share me no. Satam no so ya na me would date ne pepepe. Bon sam kase ama Jesus. Metio ena Ghana fo behu sampa o ya kwankyere papa ni nyina ne se me ma me ogina ha yizi oba asore na oba ye no uma akwankyere na ma me se obedi mu ye bi na de nti obedi mu ye ni bi ni nyina ne se ne baba wanyem ama ma me no ahohono ama ntini awo no hu nyina na ma me no ko hospital no doctor say obey ni operation ana ma me si da bi akwankyere OGYABA di ma may I pray to you? And I pray akwankyere no. The next week, the ba no call hospital bi mu a doctor say operation here be no. Ye nya. Oh sam kase ama Jesus. Akyer safo awurade sa me da na ase. So amani pe empu amehwe me. Me da OGYABA Nyankopon ase. Sa me isa adom na so besu bi. Me so yare. Wo wu. Na me say nice. O yare won tumi nka so se me minim. Ana de ne adigu yeko me de kyekire no kon hey akwankyere kasa akwankyere Month na 21 June 2024 no D4 chain fi ase no ana de kyekire ne mene pachwan na me da no na ne kwasi ade ye ba ye apro na me na ne wontumi kwam se amasa ama sore sa enne me ka kye awurade anyonyam se yare ne se fine Jesus fine Pastor Ayira. Kwesiada we ya fruit akwankyere na ye no yare na ayira. Odi fruit, odi for person pere odi ye no. Ye no ayira. Na mi hu nyame nka. Edi fu bebre wo Ghana mem na so biara to OGYABA. 24 January yeshia. Ma yenhia no yenkyere Nyankopɔn tumi. Yɛmfa nkyerɛ yare na to sɛ brɛ so ne sɛ ɔkɔsoro ba fam it has to live na wonya wo fa ahodie ne nyina nso ɔbɛgye wo sra ne adom akyɛde awurade de adom ne nyadie ɔsɛ na dodo a ɔgye di ne di yɛ wɔ ma wɔn tumi sɛ ɔnyɛ nyame ma maka kyerɛ sɛ yɛma mɛtena ha mɛtu mfutuo mu ani ne yɛbaa nokora ne yɛbɛka kyerɛ wo mepɛ sɛ wo nso bi adanseɛ me say 24 January yeshia ewo Accra Madina Abokobi eye healing school me say eye healing school dia na ne fa yare bi akɔso bra ho obeba ba to Kristo na ko abuburu a wasra me wo
na me say said the nkofo di adanse no wo nso be di adanse me pese wo di adanse afi me pese wo di adanse panyi te se wo timi koda wo be sori no na wo hu nyina afọ bibi ikoso wo hu bi ba na dwona one wa ba beda bibi ikoso wo nyinsa pe enche na asai bibi ikoso me se sa yare nketenkete ni nyina ye be keka abom 24 January then we deal with that issue na minimum say adanse ankofo die no nso baba ba bedibi eye healing school me say aye dai eye healing school ma yenhia na Jesus Christ obefam so aboa wo sa wo pe ba ma yenhia me wo Cape Coast wa fam Gladys na me pe ba na me ba OGYABA wo me beta kwa de Benton Junction me ba nyame adoma ko mama kwankire da mon kofie me nkaye me ya kwankire na 2 months pepe na me nsani ta obiala epe bebiala momodna tu anamona blo OGYABA nyame ya de kesi amame me ba efia ha ne misei ene usunyare ho na me fa yefunu bia na say for miscarriage enti me behu papa no ka kire me say wode akwanhye begu for mama me ampa papa mama kwanhye ama me kokoye ya amante no ampa ho ana fa yefunu enti enne na mabasem ho be kire papa na makanshe obi enkran Ghana ha bibia obi ase se fa ni nyinse mwase na se problem bia no oba papa ni ma adum ni tumi anya me dia adum na wie brain nti no o problem no e be solve na menti na fie nka se enye no kre enye si eye real oba papa problem bi o ho bia no obe nyame tumi bi si ni so na enwosra no ni adum se de ne me so for miscarriage na doctors kre ka se enye possible se metimi atiki seed no me ba papa se nipa na aka na nyame so se de ampa ode akwanhye gu fom no so no boso me na ampa ho menyin say amesi a 9 months mu na we obi eni me say obo ase de me ndc one organizer obi eni me say me na tv so say me twatwa na say ni na we ni ade kese a yakopon nam na ko OGYABA so aye edi ama me say how e fa ni nyin me fa ho ni years no 10 years 20 years 30 years papa so de bra adom na aye ne papa nsem ma ebi ebe so ebi ana yade bi tewo so wani pese efra ma yenhia yade bi tete wanu munuro abibiduro wa wiase nyampa chew bra na yenkyere yade ne said this is how far you go na Kristo Yesu mfa me so na wo moa 24 January minim se ba wo bayi wo de wo yarefo bi na eba wo baba beduru ho a me say boa wo ho 500 cedis adu be je wo nuama ye de be ye ho adwuma ni nyina na febra betena se te said wako hospital ne pepepe na minhyiehia mo ye de ensa be gu so atia yare no pamopamo yare no na wa ye free ye bewie the next meeting na wudi adanse me pray say obehu o se wawade for 2 good years onya bada wa chine onya nemom oba wanim na nya no na ode baaye nemom o se wotena wanim na aka chen say owo yadebu ebonim sa yade me pese me bondi wa say o se ma na kwankyera okoye ye no okọ hospital ko check ye no yade no hwem bro say kesiama Jesus I don't see any it is a ade na yira o se ayira everyone ho ayira kra ebe pem ne won check ya eni wo biem asembe na oka kire asafo urade me da na asepa papa ke bibi awose papa na de tosu mienu ni say o se no wadi 2 good years eba e frɛ ne ba onya bi da wa chine onya da na oba wanu na man sa direction no afi de na yira wo 3 months ni bon sam kase ma Jesus man kan tro say e ha na Yesu Kristo to me ye adwuma de wo bo ne nsam no wo free ya ko ya hey what say OGYABA fire ya what papa oso oba wanim no o ka che so obedi loto no wadi aka wedi anka ya nka no ha eyesa loto fo ne be ba ha hey oba na ne ho kire no kwase oba na ne ho kire no na wode ka
ɛna m ka kyerɛ sɛ sika ne dwetɛ deɛ mini na emom wokɔ a wobɛkɔ akɔso daeɛ woso daeɛ a deɛ wobɛtwa no ɛna ɔkɔso daeɛ ɔso daeɛ wɔtwa ayɛ ɛna ɔde twa aka no mepaakyɛ wei deɛ da mpare nkyeme agya kɔ yesu ayɛ deɛ wɔbɔ ne nsɛm no awurade ntua wo ka ne ma wo jesus wobɛkɔ akɔda wobɛda asomdwuem because yadeɛ bi atu afiri wo so ma yɛnhyia 24th January ɛyɛ healing school with the stacia ɛmfa wo ne yadeɛ bi ɛtɔ so ɛna yɛmman ebia na wo yadeɛ ne wo din paa yɛmfa wo ne wo yadeɛ ne din a ɛɛdɛ ɛna yɛmfa wo ne wo yadeɛ ne din a ɛɛhu na ehunahuna nkɔfoɔ yɛte mu no so sene de wo wiase 24th January yɛhyia ɛyɛ healing school. Adena kramanu nufu. Deborah sorry. Kramai num ni nufu. Mehunu kramai wo nipa wo num sesa ni nufu. Wa shasia wo experience ade wo. Eye cancer ni ade bre no. Nipa wo num nufu no. Ye bona dan ye de akosesia ye. Ye wo say fire. Odo bebo mo ntem enti wo nipa a obenya do ama we se enti no ye de yare e betu ne nufum ye twa ne nufu ba ko a na obi anya ne ho ani gye biem na urade ka kire me se menhwe mani suade hu nipa ba mehwe ye na mehunu se ma me ni bowura a dibom obowura ni mu pe eno wase efiri na kro me betwe memma wo yire nko aso mo ntaataawo memma wo yire nko na ebehia wase ope de wo ya single bi ama omo ba wa kwa mu so a obi ani wo beboa ye be wasi utam firi se mea na me ware ma de wo wie ye no wo embrace wo wura animu eno omo san so ne nsa omo dress ne foforo te se bema omo hye ne ntade te se bema hye ne che na omo de ni pia bonte na omo wona ti kwa ka se ko wiase ni se dibo nante no wonam wiase pe no se ewiase apome me hunu de menya mabrabo omo se sa pepepe ne yepesa wo ye empofire mu a metu mani na me hunu se wote ho me hwe ye no na ni nufu benkum no ni ho na urade ka chem se hwe abo na tade ya no me hwe no hu se kraman ba ene wo num dibo nufu ba ko ya me iya na urade ka kire me se enne die omahye no yes enne me mo na dan ye yeah ayade na me hunu se nufu owe abra mimi ada infilida sumatimi ahunu urade wo tumi bunko todwe wo Kristo Yesu ni din aye ba bebo na ye bawie no obehu say yes oyaresafo ono ni Jesus Christ ma yenhia 24th January na wo hyebere ento from da eye healing school pa chaw enya asori na emum eya yarefo nko a wo mo peba nko a wo mo a yade nketenkete bi ha wo mo typhoid eni ade wo mo a abodam like yare bia wo hu say yade we say die ya dia ko hospital ya try hospital but amfa what try hospital na samfa na doctor mo atentimi amwa doctor point mi amwa wa pa chaw fa be try Dr. Jesus na sadan ubehunu say yes Jesus Christ me to me eda ho ye adwuma 24th January Accra Madina Abukubi Ampaya ibidwa because se wo ba wo de yare na eba ba ji Kristo Yesu di na obesaw yare na me you don't have to fight